to make two beams. What would be about the two? They will come back to the paint white. I paint here. I want to come and be assembled. It's painting up and I had the only my any green. Like I had them. If you ever cut things in any name, Upla. I was good afternoon. Afternoon. Afternoon, boss. Nada na moya sade na mo hwe wa ha sei. Ayi ya kan senten tan no se afa eturo ho nyina o. Sa enten ho antan me na me fie ni tentan ba de o. Bo ni so fa kra me kasa. E dia na moya sister no honom. Aya ni anadwe ne bobom pai. Entiwe no ye fasting bi na me hwe. Na mo ga na asofofo enim wo mo. Ebeneza ba ye hu no. Wobi nim ba ye hu no. Obofo so ba ye. Na de oni me. Wo ya sofo be. Sofo be. Enyam na me preach here. We preach wa he. Hello FM. So obofo be ye. Na dade no ni wa na. Dade. Oh ya so le ba ye ne ta. Dade. Efera. Asa me satare ababai. Hey! Ada wa wura wo ho. Afro me jore me satare. Dia brother crofo be hwe ho. Odi na mo se mo cancel na da be. No ye be ni. Na wan lock your preach. Oh. Efera si. But o say anu harvest no so da be. Na wan lock. Na nya odo ho do open. Da be lock him. We wa sofofo ne wo. Wa mo. Be ma anyway. Na to buti fia ma to mo ya sofo. Wa mo so mo ya sofofo. Na mo fia mo ya sofo. Ada dia ase. Sister Dana ma menka di o. We twam akoyi o na ti ma menka di o. Tie me. Ada Efera. Wa hini tie me. Say wo se ho mo tetew. Wo se wo nyina wo mo tetew. Wo ma adwuma no say ma aduale anu wo mo tetew. Me say ma ro me ho no mo teta me. Ai! O no say ye tetew. Ye so ye tetew. Ye play ye mum ye ni play ye ni pa bia onu be hu die si ye nyina. Like chef, na me no mo to bone. Oh da bia. Efera say see na me dwon bia me say inside o. It's what wrong ho na. Ma ro me ho. Hey, no ma hu dia sunkum. Ya dance ni ni. E wi ase wi bibia no ayi dance ni. Hey, chef dey na hu. De na ball to me. Sister Dana Samoa. Emi say dance ni. Why? Asobu fo mi. We dey enti dance die. Why? Emi say mo ya asobu fo mi no. Na me ato nsa from pa. Na we dey David nkan we. Mi tema ko yi ade no ahoma so. Ena mu say wo wutiri ko atwa ase abetim dia ba so. Why? Ena mu say omoteta di se won say mi hu say na wudware. Ai. Hent mu say omoteta di hwe ho. Ai. Omu ni anu ma sere se de omo ya ade wo soro no. No mo hwe. Ana ne ma de mo hu bi. Sa ade anyama. Dia bo ni say bo. E say da bo da. Sa Me ku ni wala mo hwe me wo. Like ne say for. We no wanya dance die ni papa. On kan okura so we obi a wo kan okura. Wuti me jani pen mu yan ya topo ani wa. Na wo me be wa ye sei. Me be wa ye sei na say. We yi wa mi. Me mu wo fi hu dia na wo ye. Ada na mba tena fie mo ya sa. Enti we are sin twanto so ayi. Dia kwa nsa sama wo mo. Me sama wo mo. Fo mo kwa hi fu. Wo ma wo dia fa ya ni hu. Wo ma wo dia fa ya ni hu. Ade na mo hu mo ankata te mo say. Ya ba ye no. Ya ba boy na kutu ha no wo hwe. Na wa me ha ede na hu se. Ya we me. Mi ko jina mi hu mi ye video kakra bi. Me so mi ko jina mi ye video kakra bi. We ade se mi ye video ne Sister de mu mi ntwa. ntwa. Oh, ma mi ni video. Oh, nana. Sister mu mi ade bi wa mu mi ntwa. Ai, Efera say me ka say na bo no. Me ka say na bo no. Dey na bo no. Wo video ya. Ya dey o mo wo. Na wo ho nsem agu ya fun fun ya ka dey ya tro.
ade no de de abɔ ne to no wudi hwe wo nsɛm go yɛ ka yale bi ɔbɔ sɛ wo yare yade bi abɔ ho kokɔbɔ yi de pie kokɔbɔ fuchire wo yare kokɔbɔ ina sa ni wo yin sa Efebra sɛ ɔso wo hwɛ so na me hwɛ me kura me asa pa ni me ya upload kura ɔbɔ yɛ kokɔbɔ no and there's a fellow so blog kwasama wo mo mɛnsɛma wɔ mo wo mɛnsɛma mo mienu mo ɛna ɛnyɛ saa so dia wo mu tutu obi adeɛ ma wo fra no wa me ɔbɛ blog you ɔbɛ blog me wo nam na ɔhyɛ ma ɔbɛ blog me Zion ɔbɛ blog you ɔbɛ blog me wonim Zion Zion wonim ya ɔbɔ afofo ya ne no ntame me ntren Zion ɔbɔ afofo me ya ka ne ɛfa wa question sam kwa no ade abɔ me ma mo ho tɔpo da mo mienu sɛ no gu wa mo so wo bɛ hwɛ ma ade wo hwɛ kokɔbɔ no wo yɛ kokɔbɔ so hwɛ ade na ko me se hwɛ na me nkɔ na me na botre wo bɛ hwɛ atolimu wo bɛ hwɛ ade atolimu ɛmi ya ne yɛ bɔ Zion ayi wo ba afofo ho an China na ate ɛnyɛ Zion asɛm ne yɛ ka ɔba da wa bɛ hwɛ no ho no na asɛm ne yɛ ka onye ko ɔno na asɛm ne yɛ ka me de wo fia o me de wo wase hyɛne deɛ no wɔnkɔ yɛntimi nya wase hyɛne deɛ sa hwɛ kokɔbɔ no wo deɛ hwɛ na nso I'm not hwɛ na me nkɔ wase hyɛne deɛ no no ne yɛ bɔtɔ number dia go me frɛ na ma abu di besi ne yɛ bɔtɔ mo so mɛnsɛma mo ne mo ntwam bɛ wo bɛ tena fia na mo bɛ hwɛ hyɛ me pa ka wala bɛ saka sɛ Fetch me set me by 16 January 7867 wo yale pa 7867 na ka sɛ wo me de ba ha Isa me say na yi yes na me ka sɛ wo me da bia 7867 ja wo say no nyema bi wɔ hɔ a ɛsɛ wo nya abɔ we go because you know tifia no you know internet money ya bi dia mo de ya de wo bɛ pama da hanfo egua sɛ timi tumi no Obi ade ala fo. ida so bɛ kɔ akɔ Sanborn no police station sɛ fi na kro bia adwara mo hwɛ no ho ha wo de mi hia ewi ase pa me de wo bia kura hwɛ wo hwɛ me kura yɛ bia kwa de akɔ awe akɔ wɔ wo hu ade no akɔ wɔ wo I have been meeting with you so me tu do na wo hu ade no abɔ ne to ozo be trafia ya akɔ me tu na me saba mo mo ozo be trafia da be ba ha 16 no so wo pa ba kwai papa if you la o kada o ba fia ozo be fia da be 16 August 16 August ena year na ya da be year near 70 and 7 dabe no mu okwa me nkoma gif Ghana gif ahun bi enra 26 April 1670 26 mango 16 enye ya abetia kapa na den time na Ghana freedom and justice kwa ni nya found you ozo ni da ba fia ya be chia kapa omo ya fon if se you la fi ra tra kaja buso mo mesa me de me kan sa de de me sa e fa broken ne kwase asem kan sa phone tire what it wo wa de bo na wu ya da so hwe efiebra na ka o ye ntra ma hwe wo ma to ya wo wo ya do ni be wa swat what ni be wa swat wo be ready ente se mutifia na nsemu kwa na mo di fia if you la am blame no wo kwase bia na akodi nsika ya kwase na wo na kwase afo ni pa bi unim sase am wo yi se efiebra no te ya no kwa efiebra betie do ka so asase o isilego waso ya de oso asase o isilego mu fi anko wo asase da da kwa asase wo wo so wa asase o isilego wo so wa asase o isilego na be tia wo kapa isilego asase da na akonya wo betimi ato ho asase na wa to dada wo betimi ato ho wo set so ni wo kan te na tete isilego asase o tete no hey wo gwa wo dam te that them tell la ya na fimi nya bi wo beti ade ma o dam tete wo beti da enti kam no de ma no ya wo ti kan be na kai ti kan be na kai mo kwa mo masama mo mi masama so mo le fu ani wo ko se fi ra de kaza mo nya sa me de me kan he me kan wo ba na sabonet me kwa de be net am mo u fi o ba pe mu cho tawale aso ya le kokobo eh ado de bi we na ya ko we so ya kokko to kokko this what to go aye na ya afeche gongon abɔ ne to na ni afetire sawo gwangwangwa gwangwangwa sister de we do mo ya bonsanfo abɔ ne to sister dana we mo ya bonsanfo so go here ya da ma se bebre o tu hu de ya me shamo bebre
This time best of my video. Oh, the coco. Oh, delete video. You promise to delete video, not delete. You mean delete video? If you're children, you show you. If you're children, no, on the film, I don't call them a cat. You can't see a child. So what say out? The big sound is what say out. Some of me man say out. I did a movie. I did a movie. About the 2 hours. Answer also. Hey, boss. Maybe one on art and I may be Pabuati. That day. Of course, I saw Pamon and Pabuati. That day, my mother. Oh, my should have seen him.